wa wo de hye bra Charles when nei enche kwara no se na afre duru Tupac bebe obi aye nchira na buso panyin akopiem wo UK bochemo mo oje na home kakra ne ho no ne yenua be maslim edi nkomo na o che se afi na so anisa nti obeba Ghana na wabehwe ama afihye no buso na adi ni adofo nyina buma eden adi afihye no waye na ye troka aguna ni mu ase se dura fese so wo se beguna ni mu ase biem abusuya me mo akwa ba emba Nyansapo TV so meka se Nyansapo a no waje me so se sane ne badwe ma kwa so ene so yesen de ehia median ne oba ye suama ye boa wadaroma subscribe to channel no like share mo bibi enye bi enhwe comment section wo so ya na wacha wadwen ama no aye kama ene dai so me okoma se Kenya se abrem aha na me betena ya me bedi enkomo a ye bedi so nyina ne boa if ye fa mu ababi ne de to ye hofo na aboa yen dada aseten mene komfort Asantewaa anybody enkomo eni ye mana na akwa ba ne mfa ne koma twene nyina no enhye so nana me ma akwa ba bi ho biso obu no bibia boko se adwuma ekoso boko eno ano no a nana wa wo de hye bra Charles ka bra Charles ne se dad Lumba asem ene ye kan wo firi mu na yiyo mu ne de sisi wo na ye achi ni nkomo bebre ye de bia tan se de bi nkomo ba nei enche kwara no se na afre duru na wuye na afia bante se afihana no enyina ye hwe adofo yi hwe se afihana no sen na ebekọ busuan beka endu ho na busuan ka mo ho abom no batimi ye afihana na mana ye kama ana se sen na ebeba nenso na de tisesi ano kwa che se stand asumdwe enifi abusuan panyin Tupac bebe obi aye nchira na abusuan panyin akopiem wo UK bochemo mo oje na home kakra ne ho no ne yenua be maslim edi nkomo na o che se afi na so anisa nti obeba Ghana na wabehwe ama afihye no busuan na adi ni adofo nyina buma eden adi afihye no na oba kunani a oba oye kunafo eye odobroni ya wafre tuntum afe no wahwe apa ne ntuma tuntum no agu ama odobroni so afa ne ho nana hoda ma wo so musen waye na ye troka aguna ni mu ase se dura fese so wo se beguna ni mu ase biem na busuan so atena se ma me bempoma ne ofa yawo mama China mo ne omo amaka nyina atena se so abom so madi nkomo se omo so mo de do mo we bibia yesie omo nwa be ma ba mo be so mkogu nsa ba afihana no sa mamre wo mu ayeye na ne cheche sa mamre afihana no sa mamre wo mu ayayeye o se yegu nsa na na che afihana yeye ni edi ni sen mamre hu sa mamre no afihana de obi wu ne se obedi na afihada ye ko kogunsa yakwa mu no so kogunsa busuani ni na ne ma no ene yere ko kogunsa se ebia na yedi na fishada no mu kogunsa wie ya manye ni wie a yakofia kwatana se de ho komo kakara de ho komo pa bibia kan no eno ni fishada eno ano no anne na ma me nka wo ni kura no ka Tupac no nkanye na asem so obi ayekuna Onye suma bere wado be kwa hwedo fa ho be obi ayekuna wie wa ya ye wie a enye ona akọwro ne ho enye wa basa obi kura beka se buntam no wo mpra na ababa no enye busapanya wo se no oba na wuro no oba na ne wuro na oba na wuro se dabi amane be ne ho na ye be wana timi se ye amane mo ba ye kuna wie na busua tena se bu akonta ye bibia wie afinsiada na ye che ne niema Nya nema natare na wokọ woro dabi wo kasi wo fie so ye were nti e de afinsiada na beba ye ko bie ne dan ahwe niema bra boye ni acha ma ne ma so de ma busua so age no oba de o de no akọ woro no ye woro no ho ze nya ma mere bi ama no dabi ati ase oba no na ye mo sa fe na so to betina woro bo no aba woro no ho no wapa tale bi ache bi ajabe ma bi na enka ne tetenka wo ye kuna kura de nke vie be 5 years anse no watimi afo be ma nenne wo ye kuna no kura na obi so etehu ye na enka ne 5 years yes ena beja kuna ye nene ya ye 1 year 5 years no feelings eh ena obaye okuna wo kura okuna mukura no wawale ya no okuna mukura wawale wote na no wasresre ene kuna obi ye kuna kura nyede
sa mu na anye awisia nanim nya awro oh you ani ono ye de kura se be ma na wuo afiri no so akoro akọ na no se ma na ta mema oba na be ma ye japade a be ma na dikawu sa fi se pause bebebe obo de pause gu aduane mu saa ma be ma ebi nye no ma ebi kura ye mpentoa de fra aduane de ma be ma de na ma japade na sama do ko sisa mankwa boko wo so be ko bi ye de ya nkyere bo wo so be ko bi enti mi de mi giri se Tupac asem wonyi ne hu mfirim fi se tu ade so ye de abusu panyin wo fra na aba enti onu na eso o taki na ahyen mi shemu e course wo fie na ma me be mpom ma me ka so mo tena ase no omo ma se mo ka nyina ase omo nya hu be ese wo nwa be ma no nto mo de fisha na enyiyi mate ase na se be be gunsa na amme na o kan hu hia me be be gunsa no ese yefa ne yeko gunsa am ye di fisha na ye nya hu be yeko gunsa e de fisha na ese fisha da ne ba so a enyiyi se ne o kan na se ne ma China mo kan no se na ma China so kan no say ye say Tupac nyo mo busu panyi bio ma be for my kasa say that Lumba ma no titu ni Denise wodi ne ho yaw pa esa bra akwando wani obi wani so obi nkan kire oso wodi ne ho yaw ze bra na ne nua be ma ati ase no o kan ne de so ko mo say oh bibi ani a woni me ba Denise mu ni ho komo Denise oso bibi ani a ya me nua bai ene ni ho komo nso bibi ani wona akra ne di ho komo da na se anye wono a ba bia do omuti akɔhye nkra ne ti akɔhye ne ho so nkra ne nyomani o yente break na mbom eya na nsem ha pa de siye ne do mono na ye hu no ye papa one ma me akose se wa ne mai free abochire mu beduru Ghana no mo sasa mo papa enwuma so na bi mo se eye se nkwa ne be sasa so na omodo mani hu de eko ebi mo so se dabi edi kwa so mo ye sasa mo be fro ma mi achi ene ma mi odobro ni aba na mo na nante asere ayi se kwa na we sa da we kom mi se ntwa ye obi bi mo so se eye se nkwa ne so ene be ma mo hu be mo papa japade bia wo na so mo se nka ye o ali se nkwa ne de be hu be mo papa japade bia wo ntenye so mo yo mo ma mi ama amdo mani behwem ahu be papa japade bia wo na kina bi o ka se we nka papa de wa wo se ka that Lumba fa ba bo anya de ono mu so anya de kwan ben so nipa bi oba japade ama hu nipa hu ye hu na chiri obi wa tu ko si fie kura bro sa be tan na busuafo ni ba bi de japade bia wo na se boso bi Appiah so ya real kankan be ba mu yi de so ya real nko ade a kire kura se ma mu ko am ye hu se real bia ni wo Sawi nsensem ye baaye e ma ye te ho ase mama China mu di akire e ma ye kire se real bia ni ho ye tete ye ba ye tete ba akura bia wo ye maame na wo ba akire ne nyansa obu wa tete de ba jimi nyini brum wanyini bum ntenya abrochire obi ti abrochire de ba ni mu nyansa pa nya abrochifo nkwa na ajimi obi ti Ghana ha eso ajimi cha abrochini no jai etse matete na nka wuzu se nka nkora ne ewo ye mayimu eni mama mmere ni sini yesi ye nyoma kasa de nkomo nye won kensi ntese ye mayimu ha se ntete ye ne se amamre kwanso ye tete wo mo hu efie nyansa sabi amo hu efie nyansa hu sene ye ne ma bi sa we wonye we sa de we wonye dabi wontimi firu ma mi echi ne o ma me kora nkobom se Matiase ente na ntete so na akofa we nyina abai o do ye bem was mi ba bedi avision na do ye bem no o mra ho se obese bibi ana obeka bibi ana de ye no besi ye ho kwan se ko ana amo anya hope sa ana unji so se busopan da so na so busopan we dancing kana ni bema ana ususu se busopan je no nyanji ntum se da so yetu na de so da so busopan na ana onji se manfo na atu no onji ntum onji ntum afuni na ahenie wo ahie onji ntum that Lumba no aye ni fruits a echabusu ni bi wo abo ye ni fruits a oso onso wu a ono se bi ono so firi mu a da chim bi odi ne nkwa na me awie na ofiri mu a tinana eche ma ya ti ase se yenya hu bebi a esie nipa yenya hu amu no enkogu so nsa se na amamre wo ho na ma afi hia na ye enyenye sa amamre no e di fi hia na enyeje ebi fi hia na e de ma busapanyi Tupac enka na busapanyi Tupac ada di se ha ni sie no ebi oba de no be kire dia ana ayi pa akoso
ahene tumi to ne nsa frɛ ne dia nana he said the social media so titu ne mabunu ya ye tan ye mabunu kwampanifo kwa de mo ya agim ya tan se obi ene obi hia na ke o senka ya de ye ne kokoa mu ne ke ye yesie nso ne ye na ye camera da so ye video obi an ho se ne ye si fili ye nya enjoyment e chena na da social media no so na se unse woni pobu ha na ne ho yi no oba na wona ode ne ho akọ hye ma no to ode ne ho akọ hye ma no a ne nipa na opese one ne wasem no na onu oba na video tem de begu ani mu ase eti ne be ma bia no oba be koda mu bia no oni ka mo oba na nworo no ama na nworo no asem bia ba TikTok a oba na ma bae out na be ma na kita phone otwa yo oh ti ni feelings oh na me twese oba na set bibia ho be ma na kita ni phone video be ma na de ba TikTok ye be ma ni phone so na wa ono a tie nsem ni mu bia e be ma no a na kodi na da ne yonko bi ho na ne yonko no e dia blackmail ye ka so wa ma mi si ya me de beba wa hunahuna no a di no hu sika finally no de aba o mo ni dua e sa ne ye tete ne wo se de kora de sa ne ye o mo no yonko ni dua ne yonko na mani na na ase wadi na wu yes na ni ye kan se ka wan twa wan video a ama na me do phone so se kan ko kan yonko nza na me twese o mo ni dua ofata bodu dua ye de yire ne madase so wale nko ade ya yes na yire nkan bi ne man kan bi ade de mo na da ana se ne mini aseda bia de mansuo no to hye busu na se wanhye na ne yire ne ma enkan bi ade nti de mo na be da se mo so sa akura padamna ba eteda akura de kokwa hwa etedamna ba kire na de kire no ampa nti na duru ho no ana otie panyin na asema je se ye kasa yi e no ada na CEO na asem e huru so ne tamfidie so a ne din no so o se DJ KE no wasan di nyansapo asan ato ne din no so na gofo nim so ye adwuma ma ye sere mo nya adwuma ma ye ono ana afade no e da to ne ho so wadaroma na e din na tato nti kwa na ma ye de kakra bia be so ye semi so e be nipa no video beto abontere no enipa na waguna ni mase no ono oba na mi no mo ko adwaye a omun san shung me kire no ko e fa so bobodua me na kye no on pa to as wadwaye ho na won frinsu amusu ansunua sam monedua na ne fa nche no yes edam hwe be ma sabio konto ne be ma no eye bosomo be ma ye bosom wabase eye bosom nso ye bosom pompo kura bo na do ye che onsa so baase na de kan ho a etimi ekọ This is private party na asinimu mienu ni nyina aya abosom nti won fa modedua hey na in fact no yonkon so yesi suro de oben wo eti wo mo modedua wo modedua wo bana na Asantewaa akura mebo ama no na we nkwa na ka bejiri mebo ama no mebo ama no yonkon na nyini ye kire bi okwa samado ba obesua nyansa onye sa ade no na ne yentu mabunu no fo ne anye no bi wa yenye video so wo munyai na namfo ne seni pa no kwere be ma beja wa fradamfo akoma no wadamfo bedie no ko ye no so akobo o no be ma na mane so waka kirem na nsia ntinafini so bisiye ayonko mienu edi agoro se mekuna ye made na ye meya na me be so a kire se mekuna ye mewe na de waye media ni pasumasi na me de eyawdie e kan nsem sa me gusu me ne wo kasa nyina wo record me minu nya ntamata kare bi no abo video no wabo audio no wabo ntam obi ahu se mekwa me didi mekuna tem e be ya asem kese nso ntam video no so yonko a minim se asemato me koso a kire no wa record me yeso yentu ye hofo ni nya video ye feel ye person feelings na hohum ni na ni nsuo nwia nsamafo na begu TikTok ayiri so no mu nyina guzo mo hade mo hade ntunya fom ko ande wonyam to bibia mra na Asantewaa o do pa bia be ya ma no no na tu yemfo mi gidi se bibia ya kan so tu ene ntan fide no so busu hu bi ukita phone no de obia te TikTok no so obia te Facebook no so YouTube no obia te so bi ne ma ekoso bia wani sam hu bi kwa uhu kura chen yen uhu de ekoso ene ye nyan modaroma se abakukuwa mu asem saa no de a enna ne de nka kukuwa mu ade ye lisie mo shemu mu ko shemu de mu pia mo ni mu sere ye obi anim de mo kokoye na nsusu mo de ma phone esi so na mo video e wo ye phone so ya ga e behwe me fi wa na ma hwe me hwe ehu nya ye nya video na ye njai se e mu a se
bo hu ase nenam tita fidie so ene we de aba e chena we de nam e chena je bolega teacher nenam e chena aden bolle teacher mbam chew yenja video na yenye ya de kokom obi anka se menfiri ba be fili aye wade kokom ene ne na Asantewaa ene tena ase wo kuma se Kenya se bremu a edi nkomo se na aka no bibia unim se wuhia na nanom nsa wo mu no ba be hu no na omwaw na fei onche wo de wo se wo je na ne me wo se wo ye no fa ngu akwan mu ma na ososo de wo ho na wadwendwen nyina no eto entwa Nyansapo TV so eni oba yesuama eni midin wadaroma subscribe channel no like share mo bibia nya bi enhwe comment section so na wa hye wadwen ama no aye kama wadaroma yemfa wunsi ase da senne ye be send de share bio macro adenti ne ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro nimu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa madawro mountuma ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofindro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya